asofodie. Sister, one of the most difficult work on this earth. Because in this our generation, nipa na ye meet you a virus. And I'm about Christo. Me nyame ayaman. Sofo na sa de we ato no. Me manedue. Man sorry. Na me stress e rade kan akoma to me. Eti we e cough nyame yikyere but omo no mo anku ansi anokwa. Me kan we asa akse wi asa fa na nyina se me mo bia ndada say spirituality no useless. Spirituality is real and it is there since titi bremu yen pese me ka che enipa wi asa fa na nyina se owo de e bata nipa ho. Okay. Na de tie say sa plane crash na esiye na nkasa nkola na nkasa bia na ma so mo dae but o ma fa the serious. Normally nkola o ma me no papa no ya asofo bebre she ta fa no ma serious but yen no so mo fa no ma serious we ya kwa kire say yen ye dima nipa ye dima nkofo nti o so mo say attack na yen ye dia ma nkofo no say attack na ba fight here ba sister asofo de na nyi is say to di sofo bi dia no ndi ni ye sofo na ba awo mi obi timi ya ma dia me o be pam chabe so me da chew but me tiri mi nim kwa do no fa so that next time we pam ko you obi bi So it's more ya de. And yes, we tumu na tanya me kwa tumu ye. Anwada na atorencham sanga to my Ghana. Adwo de ye. E memma pentin kam yenu. So for ba ko ne ye mo ade yenu. E na ahwe o kwa ya. Eno nam so Ghana for kire se ye si afi mu nche na so ewu a eba no. I say anhwe ni year 2025 ne ma ye hu ye no. Eno bi na ye sa ne hu no 2026. The guy can say soon common in the baby. Yes, I'm for doctor on here beside say, aso near able bay, maybe a Ghana ya bidu. Soon move from at the same near young wing, your best will be and not fade ye in real module. My sabon change. My whole affair, may I say, now I can't on your see, Mamma, near Tennessee, woman, asofodie. Sister, one of the most difficult work on this earth. Oh, Bible said you are for sheduma wa feduma to. Sabe pepe. Wa feduma pa. Na wo hwe nyame de so na nyame so hwe wo de. But most because in this our generation, nipa na ye meet you a virus. Nipa ni na majority of them are virus. Enti no nipa bone sama doso. Enti ama etiye no enti ni nda ne ho adi. Enne se bibi kwa tu obi a or prefer so baba ko hye kukuo mu baby dan so be duane ato nyankoba me tell me kanfo nyame tso obi biara o hwe me say nyame because me ye kremoni e na maba Kristo mu me ni nyame ayaman. Okay. I'm telling you the gospel. I just say nipa one pay attention. So we pay attention to your discernment. Now we pay attention to your energy surrounding you. You will know say nyame mu ye de. One so for na sa de we ato no me manedue. Man sorry. Na me stress e rade kan akoma to me ye. Na ne che me say de bia me wase bia me ka be si asembia be si a wo mu. Ya nyame dikan yi kire wo. Oh yes. Papa be si nyame yi kire. Okay. Boni be si so a o yi kire. But the thing say nipa papa ko yi a kire me de na nipa no ko so wa ka che so fu ni say so fu ma hu say wo ma mienu ewu. So fu me ka se kwa se fa so. Ko fi ni. E depend so fu bia ni tanya. Or handle dreams and actually the cancer channel. And maybe this has led me to explain something small about something I witnessed personally. Okay. And maybe you are a lady, be not or you're prostitute. And you join by mama, I had a dream about you. National, I have opened my doors for everybody. It means because me only make us and only make us and try me say papa me. It only make us and catch them so can't say na dream. Now Johnny you be real fear no me hu ni what we say na administration so to be American na de ba what we say wa hu na nimpo no be pia e no be ka kire me say wo hu say niam bi me person na be bo ba wo hu say niam na rise against me but when you say I battle the thing me battle I didn't have at the end of the day me overcoming I didn't really after there na cancer na chairman of 4 years of cancer to say me fan say 2001 after 4 years sister the same it is like a cancer girl no or your prostitute or your jamani or your papa and a man tie na asem no and a ma me ye ho akwankyere mpo no okay or no cancer me me ye ho akwankyere no it's your ho fa me poor me no
enye from aketo baba me ka bi cho nyame onim ni de o nyame nim ne mba nyame nim ne mba eti we e course nyame yi kire but omo no mo enku ansi anokwan I say a deep for the kind of share come that first, say plane crash, we have plane that a dinner amber, say be a software missing ma, and now software missing fee in the book. Okay, my dear, a dinner amount, but say, me say, me number no be can be no one won't be cry. Meaning say, Sasso can no more refer to me, I'm telling you. Okay. It's until I was as a Christian, your descendants have to be higher. Emma, papa no, ne papa no. Or you're so for Cassia, you're so for Ketro. Or you're so for Cassia power Ghana has it. And you definitely, I don't know, to me escaping this. Okay. For sure, I was because, yes, I'm not a but what we say, be a okay, and now you've been calling 19, maybe a sure. Now I say, a young woman say, move 1 month for the account. Yeah, we are so be a month for the account, they move when yes, I see. You pepe before my sister sorry that way. Me so sad than there 6 years ago. Say me see sorry that case oh baby. Okay. Na me see sorry that no. And na me nua ba so me Muslim and ba Christian no. Okay. It me nua ba ko be ka tell say na me don oye no. E wo da ani mu no. Da ani ba reality. So me start to say me bubu na ha no e chemme ho self contain. Ndi so me too depending na because am ni papa wu ya pa na wo ka say me fa ha. Na me yes adia me two tenant na me da si asori dan eti bi say me si asori dan na me nyan back no be ka tell me say adia ti na me da high asori fi and I saw that in the realms so I just say and it came in the realm into there so one of the powerful truths nyame ekasa che ne ma true okay the book of Daniel about the king Nebuchadnezzar it happens there. Okay. Okasache ne fa daemu, okasache Daniel efa daemu. Nti nyame true daemu ne ma ye kasa. Bibi ehiti wo wapra bomu. So wo bo wo paye na wo ye ho akwankyere, eye be nyame bebe ne di ache wo daemu. Beka cho. Mama 2025 eya afibia Ghana na ebu oye yi pa. A sign power Ni pa kese na to ye 2025. If kwa na go so much wo man so aye twi ni. Yes, 2026 in so. And she da net desa say petrol tanker ni amfa car ne benya accident a nipa baburu nu na wo mu ni na at sport. Petrol tanker crash ne dey beto mu anya no kwa ne be hye e hye tere ko fa amanfo ni na afin e mu tise. Me da se me tie me say obi biara o hye me wo wiase afa na nyina o hye wo TV station na o hye no like nyame ye ne kese na nyame nham but the me pese me kasa afa no obia and listen and pay attention to their inner spirit. Okay. Yen ho e ka kirem na ni pe bia make sure say obey Yesu na me kan we asa say wiase afa na nyina say me mo bia ndada say spirituality no useless. Spirituality is real and it is there since Titi bremu Moses mo bremu na spirituality it take place. Okay. Omo ya kwantene gu fom nyama gu fom emma mo de sword pai nsuo mu keke they get directed the temple ni mu bie. Yes emma nipa na te so. Enti enne so wuti as na opese wudi ye wasase we so a na me pese me ka che o se wuhia bambo. Okay. Wuhia se obey spiritual nyama fa nyama fa gare wotu ade ye nto. Nyama bebre ko so abra bo be ma ekwohye wo kawa na oware wo betmas na so do wo no ye people and na so pe wo ni ma hwe kan hu se enye kwa. There is something wrong somewhere. And no contact wo suffer from arthritis, joint pains, back pains. Who dey contact Apostle Dr. Mingo baby a wo hwe me bia wo. Ade bia wo hia eye susu bi na abebutu wo susu boni bi na abebutu wo so. Ama wo da mununko chechire wo ni ama ye enkoso. Bibia enye who dey contact Apostle Dr. Mingo. Me was spiritual commanding oil powerful ha let me dia mo ebe boa wo. Na ye mpese me kache enipa ewiase wo wiase fa na nyina ne se owo de e batani pa ho. Okay. Na de tie ne se sa plane crash na esiye na nkasa nkola na nkasa bia na ma so mo dae bo ma fa the serious. Normally nkola o ma me no papa no ya asofo bebre she ta fa no ma serious. But ye no so go fa no ma serious wo ya kwa kire se ye di manipa ye di mankofo nti o so say attack na ye di mankofo no say attack na ba fight here back.
Okay. Nti na ɛwɔ sɛ woyɛ sɔfo na wowɔ wo ma a wobɛkasa kyerɛ wo ma no sɛ wɔn bɔ mpaeɛ ama nipadɔm nti nipa no so yɛ deɛ ɔmo mmɔ mmɔden no nkɔla no so tumi gye akwankyerɛ bɔ mpaeɛ fɛ ne ma fa ngu akwan mu na ɛmma obi wɔ tumi ba ayaresa ɛwɔ asɔre bi because ayɛ sɛ ne papa no ɛdɛn ɔwɔ sɔfo panyin pa yes obi kɔ bɛtumi aba asafo no mu aba sɛ ɔbɔ mpaeɛ abɛgya ne problem wɔ hɔ na ɔkɔ na papa no bi afɔre a nipa ne bɔ ɔyɛ kɛkɛ na papa no yi sɛ sika ni wɔde bi akɔtɔ aduane ama ne mmedi adane problem sister ne ma bebree na ɛkɔ so osunsun mu but then person make sure you are saying na ne say 2026 ɛnhyɛ da nyɛ bɔkɔ nsa emu nyɛ ɛnhyɛ wɔn sɛ 2025 make I say ɛwɔ one of the TV station make catch wɔn say okay enipa mpanyinfo ɔgana ha bɛ totɔ fam ɔmo totɔ yɛ so still kɔ egusi wo mpanyinfo bɛ totɔ fam afi 2026 mpanyinfo bɛ totɔ fam yɛ hu nyinaa akyi mesi sister wɔn sɛ nea kyɛn sɛ yɛde nneɛma di agorɔ yɛde sunsunsɛm di agorɔ ebi wɔ hɔ a yɛmu adiifoɔ no bi eti adiifoɔ no bi so wɔ hɔ a ɛwɔ so mo gyina ekita Ghana frankaa no na sɛ adiifoɔ no na wɔn ho adeɛ ne ka wɔn ntumi nyɛ ho adwuma anaa because wɔn fɛs nkɔmhyɛ bebree na yɛ ana ɛtotɔtotɔ mmɔnten so a ɛka me yɛ sɛ dodoɔ naa na ɛbrɛ bobom nti adiifoɔ mo bɛka de gye fam na anaa sɛ deɛ dɛ ɛnyɛ sɛ yɛde ka de gye fam ba deɛ kyɛ ne sɛ wɔn sɛ ɛte sɛ meka last year sɛ nipa bɛtotɔ fam ɛsɛ sɛ menyɛ too popular no mekɔ viral obi kura nti but wokɔ viral na woka asɛm baako a asɛm no tumi kɔ viral enti no saa na ɛtɛ nti nyɛ sɛ nipa no ɔpɛ sɛ ɔbɛkɔ viral but asɛm no ɔka yɛ nipa mfa nyɛ adwuma kɛkɛ mpatro ate aseɛ yɛn bi hu beebi a nyame di yɛ duru no wayɛ bi because yɛhwɛ beebi a yɛfiri ɛne beebi a yɛbɛduru no a nyame di yɛ ɔde esi yie eti sɛ yɛka asɛm kyerɛw sɛ adeɛ wei ɛyɛ si a woyɛ ɛbɛboa wo because yɛn yɛayɛ ɛma nyame yɛ den ɛhyira yɛ egu so da na etwa de bi nkɔfo tuma mo sɛ mama ayɛ sɛ wada ne ayɛ sɛ ɔte sɛ kamelo ayɛ sɛ wayɛ sɛ nyame hyira saa na ebi ti sɛ wodi na n'akyi wɔ akoma pɛfɛ mu a akoma fitaa mu a ɔma wo nya aberewa that's the secret I'm telling you me ntwa ntorɔ me yɛ na ɛwɔ basa yɛwo nneɛma nyina akɔde because nyame bebiebie kwan so owu bi po na ɛbɛ wo sɛ nyame yi ofi wo so ti nyame akwan no ɛyɛ de keke na yɛyɛ nipa ne tumi de na ntumi nto wɔn bo ɛndi akyire obi wɔ tumi kasa ma brɛ ma so nyame ma brɛ wɔn kata sɛ yɛ so nyame brɛ nyame so ɛnyɛ sukuu kɔ na waka sɛ wabrɛ nyame so onye do hu hyɛ mu a wɔahyɛ mu forever and ever ntumi ngye akyire di eti mi sɛ mi ka kyerɛ bi sɛ nipa asi mesi na mi yɛ a mi yɛ bold na ma ka kyerɛ because mi so nipa mi ɛninim nyame kwan ɔde mi ebi oni yɛ di yi because ɛnyɛ nyame a nke nipa bi susu yɛ bu anka na ɛfa ne ho no kede ne nguase bɛba nyame tɛne no within a short time ɛma nkurumdeɛ bɛyɛ ɛmɛ deɛ maame biribi wɔ hɔ a wɔsɛ wɔ man mpanimfoɔ wɔ mu ɛyɛ sɛnea wɔka sɛ afei emu nyɛ last year yɛn ho ne yɛ kisa afei wɔ nso yɛn ho ne last year san gu bi mu a ano bɛyɛ den dodo biribi wɔ hɔ a wɔsɛ mpanimfoɔ yɛ anaa biribi wɔ hɔ a obi ayɛ deɛ tia wɔ man yi nti a yɛn ho ne saa na afei yɛn ho ne yie meda se me ɛkyɛ ne sɛ ɛnyɛ sɛ obi na ayɛ bibi deɛ tia ɔman yi by ɔmanfoɔ na amanfoɔ na yɛte man no mu nankasa no yɛnyɛ yɛ nneɛma ɔmo yɛ ɔmo nneɛma yi me say I travel to Liberia and I travel to Nigeria na me travel to Congo I saw the differences over there and I me call Abidjan that is Ivory Coast I saw the differences there I travel to Conakry it different so once ɔmo nya ka say a woman of God is coming all the way from Ghana they respect and salute you okay but Ghana afei no bi kɔ hu sɔfo kɔ ba afei na ba twetwe no wotu ewu a wotu mi eti wu o I'm telling you saa na we so to me misu mo we so to me if you cannot just get up and start bashing obi say oni obia onye sɔfo who one odeni na sɔfo one ka kyerɛ wo sister asɔfo de na nyi is that who the sɔfo bi dia no one de ni yi sɔfo na be awo me obi timi yɛ ma de me obepam twa me so me da kyɛw but me turu me nim kwa do fa so so that next time won fa ko obi bi enye se me turu na fa nyame ka me turu yɛ yenye na yɛ so ko me turu yɛ okay yes etinu Ghana ha no yɛn respect asɔfo ɛna asɔfo no bi so are lacking training I'm telling you the gospel fact because sɔfo bi tumi sɔrɔ tɛ no go sɔfo okay they lack ɔmo need pastoral ethics ɛna maame sɔfo bi bɛka sɛ ɛmɛ bi atwam bɛka sɛ
Your man penny as I was so your man penny John Dramani Mahama. And your mother whom you be a quacho one who a man and something over Johnny Ade. It is was signed there than a man penny be one, or how near money in Bagana so. So for the kind, any 10 years the Ghana, it begin ye pa. Yet say, your man penny John Dramani Mahama or not sign by better than a man penny. It's in your shall say, it's in a Ghana for the drama for Sunny Akayam. Now once a year, so with the kind, the who's are so near me. Me da se omo ne tiene se ye papa John Mahama wa born ho ban Okay. no kwen na makache wa born ho ban enti me say we steady ya or step it down. Okay. And people thought say you could not come back, but or the name of when eye ni wo work ye ma me ka be cho wi aso hu me mo bi and dada wo say moja wo musim onipa bi ade a wo be ya wo be to wo no provided say nipa na wo kum no now obey akwantre bi di na madi egu koma obenya ahoto you need to do it men hwe nipa nka say bi obi ton pure water who say pure water obo ho ban Okay, pure water. yes pure water for obo ho ban obi ton bidie e wo so obo ho ban bi obi ton apetite drinks e wo so obo ho ban bi obi ton kobi obo wa obo ho ban a ade obi kwa obi do be fashion. It is how much more a president that will control the whole nation. And all one who buy an sister. Okay. Obi ono oton ntosu kura e born ho ban. Na man penny asem na omo ka nesa. And mami ka bibi chowa me support one side. Me hu e na meka. So for no ka say papa ni moja woni sem entina yen fire den. Yen gan oju gan bet na figemi. Eyo onu asa hu se nipa ma san basarwa na wa ni enyame pe no enyem na nipa pe. Okay. Nyame akwa ye different from nipa akwa. And obi wo ho a ma nipa bi ncho esan se oyo sofo ntinu. Ofi se ohun ade ka de bi eba mu ntinu. Ebi asa me fa se ebi a me be ye pe na me be ya ye me bone a. Na ebi a first na me support na afi esan se wa ye me bone ntinu afi de me dwan la me so wo kwa wo ma be twa camera ni bio. It should be another camera channel, the quality, anything or see control, anything or too much, they need to go too much. It may can be about too much back of another. Okay. Let's say the mechanic, so they control. Yes. It is young and fine. Your prophetic messages are different. As a sabren, a young woman. A young woman. The person was also from the Okay. But last time, a young woman. Because we all saw and see what happened during that time. And as I came or man support it, and that is a who yaw no the cancer. It's in the Yamapano, and no know ye. Akufo-Addo, your papa president, former president Akufo-Addo. People did not wanted him to come and sit on the seat, but he thought of fighting ye. Ojina nazo, yasi. So we share so now who did so ni befi on kana so ni ko hwe gbe so ko bu for the back because one ko bu about come be cool. Abusia, one ko bu ama ensukom ebeku ye ne Dr. Mengo na edi enkomo no